Ye free nsɛm na se a na ye de ani echemu e Potsin junction e wo mfimfin manta mare ho semene se anopai be no num e na fidie muntum na ye fuel tanker bi na nani chemfimfin manta mo kwan ne so be odu Potsin junction sai kwan na wo ye nti ka no achi akakra emunu ehwe fom edane ebutu be ye mpre no enija etomu akwakoyare ho sem kra Mani eboa efri Potsin ye no ewo ka sawini bankwantempo ne so abeto dwa enyani kasem ni nyina no ene se eye fuel tanker yi ebi akodane wo hono nam so ama eja etimi atomu wochire mu se ene dai wa abra na abo anopa no num wa abra na fuel tanker yi enam kwantempo ne so ahuni ekoba ye ene nam so ema fuel tanker yi edane ya eno ama eja etimi atomu ne sa sunti enam so ema dumje dwumako a eho no mo ekopie mu hono ma homodin bia hwese de beya obia eho enka wodi we eka ho se sanse de jana no din sifati entinenam so madan bia etwa hia wo hono mo no emusie akomu ewo hono ma anhwa na eya de hia bia wonom ewo hono mo no ebetimi ede wapomuden ho nsem ato esanie mu eni ti wo homodin bia hwese obedum jana afenso wetimi ede ye atoye ewo bia hono mo